What do no ebaye? Dear Intia, I mean, Miss Sano. The India medin buying in an say, was a bedemen say, Lula Crana, Siama Crana, Sia crew. Ya wɔ de na akɔ hospital no nti me pɛsɛ wɔ de doctors report ne ba ne yɛ hunu sɛ yɛ nokora ana sɛ nyɛ nokora sɛ yɛ nokora mpo a yɛmfa no nkɔ hospital foforo ne yɛ hunu enokora wɔ mu ne bra mfiri kuro ɛnni han mu bi nso ne bra ne di n'akyi sɛ asɛm na ne doctor ne kan ne yɛ nokora nti me pɛsɛ yɛ hunu na ne bra na me ya mɛkyɛw waka me say this week in ko beba han ma me akɔ hospital no na me se mate every Monday no to na me hu no this and na e be shia asen to me be se me hu doctor's report no na e frɛ doctor no na e busa no say no kura na sɛ ntwanto so no wo twa to me so a na e free ho no was sending ne sika sɛ won fa hwa akora no me ba chon ne bra ne se o ma me nko enhu akora no sɛ de enti wase ai me na akora ne ba me ho no ba ba yale nti o ma me nhu akora no ekopim tama me ba betima de nso me hwɛ no woni me ma me ne kasa na ma me ka sa asɛm ne kyerɛ mi na me ma me no nso se na wo ba wi aso hunu sɛ wo de wo ba na ayi ne bra be ka sɛ wo nua ba no be ka ayi me o ma wo hu no na wo hwɛ ne da o ka me ma me ne kan ya o ka kyɛn sɛ ne adwen kyerɛ no wo kyerɛ me ba chon ne bra no wa ha sen me ma me nso wa ha sen indi so mo se me boa ana asɛm a mo kan so recording so wo ho no ma woni me sɛ wo bra se e ma no mehwa akora ne biem o ma ne hu ne biem na emom no on send sika ma no mama me pa cho ya ko hospital by na e ko bo e ni obi an kan je ne se wono no na ayo 87.9 ah wono wo de me abatena sha me se wono na me bi sa wonim sɛ wo bra se e ma no enhwe e ma no emefa akora na omba ne hu no na emom no on send sika ma no na fa hwɛ no me pa cho minim obra nka asasem no nkyerɛ wo o ka kyerɛ wo maame ɛna wo maame bɔ wa ma ne me pa cho ani okay ɛho recording na wo ho okay nti ɛno ne die nti a wode no ɛbaaye sɛ wo se wa fa akora na mpa o mo nkɔgye medical report na yenye investigations ne ehu sampa wo do sɛ rewura akora no me pa cho no emra me kyerɛ sɛ aban ne ma ne sɛ tumi ne sɛ me nhwa me baba tama me mfa mani hu akora ne dia na sɛ ono ane pɛ ana wode kasa asem na omra me kana me nti ayi animguase ayi o animguase ayi papa nti momfa yawodie enya niema bi a emfa ntia wo bi ade bi o ho a modi yi obi ɛda wafebo yɛfa yawodie enya saa ade no yɛka so obi afa ne ba na obi asese ne ba enya wo ne ba na tie so wo boy ya na tie oni akwase ja mfa boy bia na je so da so do no odo no te ko ye nya sei odo no te ko ye enya sei akwa enti dia ya na ye enti sese no media metumi aka cho 100% not 99 senya no kreda sa asem na mo kai na se ayekọ na se aye ho na hwan ho na hwan ho akra ne da so ne nam ho da bi wono na be fa akra no ba me ono na wo pasma ka che nyame a wo de suma frama aye akra ne ba ye wo kwan ma uni hwan ne hwe no me ba cho akra ne ba ye kra na me ko hospital me di akra ne di machi ekwa no pa ba anwumre ma mfa na ma obia na kra ko papa ho ba investigations bebrebe yi na akwadi di an ene ma wodi an ena die na si ho akra wanya mfie mienu ko mfie miensa de ya no nim achira meswa ne ban ka se Nsem bebre sei achira meswa ne ban ka se hwie na ben so wasa me ma be fa akra no enu ntu otimi me wo hon ma ne afrɛ me sa akra no obi di na baja ache kuro from enyina na wo ni nyina wo na wo yesa ade no na me sa akra na ba me hon ma ba be yale ndi ye mfa akra ni nsimi nkyɛn bio na akra no ba yare okɔ no yare e ba chon yale ne de wo di firi ni ho na bai me kyɛ sɛ wo kɔ na wo yare da wo nsa so a me ba chon ye de no kɔ hospital yade ya bi ensuo e firi won mo ba no mama me no yi anotia wa because no na dware akra no a wo hunu sɛ nsuo firi ho ba obie na se hwɛ ne ho aye ho sɛ ma ho ana sɛ ne ho aye sɛ o meyi na na mo fa second story no so na ne to na so a be ma ono wonim sɛ ne tuo sɛ ne eye na se wonim enti ba bi onim ne ma de o ma me kan ye
mu be hwehwe die mu enye wadwuma se wo hwehwe mu eye police fo adwuma so mo hwehwe mu Mary eye police fo adwuma so o mo hwehwe mu na wo se mo kwa report na police patapa fo pieto abai na woro mu be investigation papa be na mu betumi aye eye police adwuma de ntu mo abai ntu mo ka bo so me mame ebra kra ne ba ya mu dware no Mary ebra kra ne ba mu dware no mame de na hwe ma ba cho akora na ase menini didi agoro me ya no I am jumping ti anwumre na no papa so ko dwa no so no ompe so obekọ na menini didi agoro nti na mka so onyae me ya medwa no me so nkora no se na wo mu ase ntanya yi eno mo papa no mo maame no so da bia bonkum ni fatofe enti me ya medware no na me hwe na se edi ka me wro dress na se kokoko bi wo na me hwe na se na ho na kokoko bi sa na me frɛ ne papa pa kwasi sa o de akwala no kwa ka kire mele se ongugu na se no mfen kuro bewu sa na ya ata no to fene ne ne ma na omudie ne nti aya no ma se ayesa na me de me ka sa kire pa kwasi ti ma me de me ka wie me ni mu hwi bio kwasi ya da nwumere be ekono nson no na abaye yi ene abrante ba ko mo de o mantima ma bi ne ga ba ko wo mo bae na ye ma wo makonwa ti ma na konwa no abrante na mani obebo ne se na na ekuya yale ene o mede ko doctor e de o mede ko doctor de si ye de mele ne beka ene ebisa mele se mele di asem wo se endu anu a pa kwasi de akola no ko welding no o mo ba no bisa akola no so di en akora so di mo ne fole ene o ye di ebiem ene wo se o fa ne to am so mele on ti bi nya sa ofa no de tamo odidi wie no me ayfro no mi ko bi odidi wie no na we no se komode no to fa ne ba de bo ne ko ho sei eno mo ba nti e bia odidi wie no ofa ne bo ne ko ho eno no wo kire na kola die onti mi nka se ofa ne to enti ma me be bufu so be bodua me tia no didi na tem wa me didi na tem wa enti ye we no bra no ne ba ni we ne ye akasa sa na ja me pata me ni me sister panyin so nko ani ofie ena me pata sa enye we na de o mo ko no nye we ye no e ba ye no ena me pata sa ena ja enti ase ye adwuma kakra enti de o ka ho no ena ka se pa kwasi se firi na ekure ensi fie o se o ba be fa akwala no ena o ka sa betumi nim sa ye o munyere abufuo ena o ka ena o ko ye enti ade achi yenso me ne me sister ko akola no a ye ko ye kora ya koto no no ne mele iko abontene ti na ye suma mo ko fa ba akora no odi akoro na me ka che mele se mele pa kwasi ntimi nya saade na akola no ye kuro na aba na se ekuro na aba na se to fe no odi ye no enti gugu ne to sa unya da aje kora fa ne bere me manka fa ne bere me na me gugu wow wakanya na wanka mi bisa ho man kasa se wunya da je kura fa ne bere me no omugu that time na mu se we ne de wakan that time ena eja ma ye koy enti me na medwudwu mu nyina mo bo se sa se wunya asem amba ma se mu ya kese enti me ka kire ne se on de wontwa so na asem na nya no kore enti hospital fee was say doctor je no 100 cedis na doctor no kora ka ase so obeka na pa kwesi na ante ase ya won frɛ no no de ne number ama no ena me se we nyina ahu hia ena me ka so mu ntwa so ti me ba na me yire me ba no se enka won fa hospital fee no e ma me ko no se so okotua na che so ya ade no ade a wanya ye nso de won tua ena ja wajai enti akora no so enko school na ye frɛ se odeka ya ne ha me sa kola no odi ti fie sa enti dan bi me ba na me hunu sa wone na kontai wo mo kasa fon so mo kasa ya bufuo ya bufuo sa ena wo mo kasa wie na bisa se onfa papa yi number mame ena ode ne number ne mame ti me ne kasa ya se ja se si aba ma ne ehu hia wo ye titako se ne bra ko fa enti twa so ti ye kasa ne jaye ti wo mo ana no kwasi ade anopa na me sa afre ne bi o se papa
enka be ya chinchina mo se mo ma pa akwasi enso ne bem ono so se o anso ne bem pa de school fees wontua akwara no chop money so onfa ma no esa na mo ha akwala no enti mesere mo senti ase be ya adwuma mo me yentwa so watimi waka me yenyai na akwala na oda ye ntem no enti ase yenye ye adwuma ena o make timi ka sanka ma abaya no fa akwala na mra no mabu eke wo ho no e ma ne papa no na nka wontua ena papa say so be ma ne nua no e de na bade onte ase sa enti mi bisa ne se na onte ase no obetimi ma abrante so akofa ne ba o se no so ompene okay mera se bemena within Efrem Thomas unua ne Mary okay unua na ka kiro se obi asese wo fase waka kire ba me nya ne ntie ntem unya ne ntie breben se na wote no me nya ne ntie no na me nua ya frɛ me aga kire me se ba kwesi no makonta no se onkopa o ma meche ho na ma me ba asem nim ana me be frɛ ba kwesi no bisa ne se ada mba ho be ka asem no eden ni si ho potia mbeka di asem omba ho na mele ne de ne ba ne ko hospital no eden ni omba fi eden ni si wo fie ho potia mele no oye ya dem nti no ko didi ne ma me atem onko na onko pa na ma me ache na ba kwesi ni ye se Nsem bibiri ana mbisa nse ebi ni sen ana so de akura ne ko baaye nti ho na mi so na no bisa ne se na ode akura ne ko baaye no enye ne kura na ede na enye ne kura ode ne ko hospital ne baaye no amene na omgbogbo no enye ne kura na ede amane pese wa oka sa amane na no ana mu ye nyina ebu so ye ka kire me asam ne wom nti emmo no ntra ede amane okọ hospital ne baaye no the doctor ne ka kire on say akura no obi di bibia wewura na se no o ka kire obi di bibi na wewura na se me reporter me minyaye eno no say okọ hospital wona doctor ni ne examine akura no o say obi na di bibia ye den ewura na se e ma me kura me gina phone so ene o ma me ka say obi ka say obi di bibia wura obi ase a eye nyoma bebere intino so mo ba ho mi ni ma semportin asempelko a esi wo ho dem ntia de abufuo ba ya o ma ntimi aye den anka asem no so hu ana maami be ye ne se saa de a yenja asem no na aye den enka enu na achiri na obefre mi se yenja asem no ma na aye den enka na yenkwa ha yemla ha no emfa hwe nye den emba na me se wa ka saa de a me mate yenyina se na be ya ye boto yie ntin ene yenyina aye den ya frɛ yɛn ho a yɛdi yɛn ho nkɔmmɔ ɛwɔ ha na ɔka kyerɛ wo sɛ ɔkɔ hospital no yɛsɛ obi de biribi awurawura wɔwɔ faase no aseɛ no wode w'ani bɛhwɛ me mamfa m'ani amɛhwɛ me na ɛsiane sɛ meni ha nti mamfa m'ani amɛhwɛ berɛ bɛn na after saa asɛm no berɛ bɛn na wohunu wɔwɔ faase no sɛ mehu no after saa asɛm no berɛ bɛn na ebi a wobɛsra wɔ mu a wohunu wɔwɔ faase no ɔne 26 ana ɔmo ka saa asɛm no kyɛ wohu wɔwɔ faase no bia bɛpɛ mu na mode ne ba moba hɛ ɔmo ka saa asɛm no kyerɛ me no mehu me wɔ faase no da woamɛhwɛ no sɛ bia yɛ no korɛ wɔyare da hɔ anaa biribi saa daabi hyia mmom na me papa baako firi mu ɛna yɛkɔyɛ yie ɛna ɔde ne me maa ne baayɛ a mehwɛ akora no wɔ saa time no na ɛkɔ na saa time no na wɔte saa asɛm no na ɛnya na wɔtwe a na abɔsome sɛn saa time beginning of me the date pɔte asɛm no si ɛna meka sɛ ɔmo ka saa asɛm no kyerɛ wo no tam a mokɔ ayie na wode kɔhu wɔ faase no na ɛnya bɛsɛ na wɔtwe aba sɛ ɔmo ka saa asɛm no kyerɛ wo sɛ ɔmo akɔ hospital yɛsi obi de biribi awowɔ akwaraa no saa asɛm no a wɔteyɛ no ɛnya asɛ yɛ ansa na mokɔ ayie no na wakɔhu no ɛnya bɛɛ 3 weeks ɛkɔ 1 month ansa na mete wohu no deɛ ne wɔyɛ okay mehu no na ɔyɛ okay na ɔnante kama ɔnyare biribi anyɛ no okay deɛ nti na wo se wo ma aberante yɛhunu ne ba no bio but ɔhwɛ no maame frɛ me ɛyɛ kwasie da yɛ atwa mu ya sɛ deɛ si yɛ biara no ɔne ne ba no ayɛ den akasa ɛma wayɛ den wate aseɛ so na yɛ mmerɛ ɔmo kɔɔ no a ɔmo kɔka asɛm no ɔho ɛnti ase anyɛ adwuma ɛma nimpa no a ɔmo ne kɔɔɛ no ɛyɛ ɔfa kwasi
e ka kire ne say asem si de bia obefa akola na problem de bia obefa akola na problem enti no sa na ado obeba be fa asem akola de bia na problem enti sa na be ye de a efie ho no emma ho say obefa akola na ayeden akọ ofie ho na emom obetumi ayeden aba abehwe no asem ni nyina so nyina ni me de koka me obefa na problem ne de he emre bi me wo ho ana me nua e flame say me wo fa no o yale ma konta e ba be fa no e de na akọ e ma okakan ya wa hwe no wo fie ho e ma me mpo me ye say enka omo nche no se wa ba nu fie aba be hwe ne de a omo nche no ye den entum ana ono no wa ye den wa nya me so onye report ono ne frame sen ka me free takwa ho nye den embra samse bi waka se ya be hwe ne de o ka se nko report but waka che o say ye di bi okọ hospital no doctor say ye di bibia wo akra na se wa bra no wo papa on de one advice ne so on fan ko police station ko report mommy ye kan say asem no ena me ka say asem me ma ante ntem ena me no me ba enu de okọ hospital ne ba yo enti na nche yo madam me ba mo wo bra no se di bisa wo question no sa na me bisa no omo de ne ko hospital ba ye no na nche tu beti ubisa wo nua ne say bra wo hu ye no ko report wo police station na emra we ni frɛ me ka kire me no me bla me di na chi me frɛ ne bo na me ne no so mele kura ye den afrɛ no ko be frɛ me na me de aye den me de afrɛ no nti waka cho say Mary say akra no ko papa no papa de ne nsa wura na say wankasa akra ne de ne nsa wura na se o papa wankasa papa de ne nsa wura na se o wankasa papa de ne nsa wura na se e ma me nua na me di na chi no o ka chem say yen dey ye mechi boy no e na yan so de ye nuanom 7 ye nua panyin wo ho ntini say ye be bibia ye prane kura na ti say ye frɛ ye bla no bo na me ne say anamo say na ye dey ye betu o say ye papa ni wo no on na ye dey e ho nti bibia ni aye bo na me ne ansa na we nya de wodi ade ya asade o we aye serious aye crime mi hu etia ga na mrankasa tienya fe ni ebobo amani asan ye de akọ report police station enti no ye frɛ no ye frɛ na ye ka chenza anamo say na ye betu no no be ye ne say oni mpenifo bebere aye den akasa ama mo say o mo ye dey o mo ntwa asem so ade nam so a e ma asem we no ache a e da ho a ene odi ye ba ye say yen kan ho asem ene ye say mo twa so mo nyina mo kwa de kro mo say mo twa so de mo makwan ma ne enhwe ne ba ti say ne ayi mama no si me mo no asi mama no si ana me bla ne say yen ye dey yen twa bibia so ma ne ye dey ensi ba ma konta no hu say akura no ekuro ni ni ho biem no ena odi ya ba say ye kan say ono no obebo ye charge e wa ha what you say na wa hu akwala ni biem wo hu ni biem akwala no hu ni biem akura hu ni biem na emi so wo mi phone so ada se e wo mi phone so me fa mo mu yi e wo mi phone so mami na e be samo ma ne nso ni mu di ya won tuye so e ho ne na me ka be si no mama ni biem mami kana manu si e na mo mami kasa o mami kasa mami ne mami ne bana kasa e Sunday ya one ne bana ba wan sha wo ba ko si nye de e me hwe ne one na kasa se bibia o we de o mra no me de o me hwe ne ba na mele no fa akura no enye de embla o mu fie ho na e ka bia o ho bia no o mu hwe na o mu ye de o mu dua ana me se one na aka ama wate ase de a me da mi twins si ni kwa ono ane ba mi ntumi kan se mama ne ye de e hwe ne ba nti no onko efio obetumi ade akohwe ne ba ye de e ho na se me mema kwa se onfa akura no embre fie de ne ye de o mpene o asa eyo kwoti ya no ba o mpe o si no de wo mpene ma ne ko fa ne ya no ba eye ne ba mommy ene ade problem no mujidi se wono na yes ade ya kase ade no mu ni fo ya kase ono na aye sa emmo wo bra na ya kase emmo no so onka ne kasa bo ya kase ono na aye sa ade no ya kase ono na o ma ne akwala na ke enti mo fa no dabi ono ne point na mo so na yes ono ne point a ogina so ne say
emre omo ba fie wo be ka asem no ofa kwasi no aka se mama ni nsi fie wo nti no onye de o ma fie ho ofa kwasi no so anye de anka sa ofa kwasi no sei ofa kwasi no sei ofa kwasi no sei akura no onya mfie nsi aye den yete no no aka se so betene ba waka so betene ba asem mo ni kana ma nsi mame akura no ndi mfie nsi a yete no se wo ba be fa ni problem dia ene e ma fie o ma yede e me fa akura no de ebiom ba ma me no betumi di akura na bre no se o de koma ne fie o e se o se ma no ma fie ho e me fa akura no bi nti e bia yi Mary betumi di akura no akomo opa esia ntokwa gbe yi ne me se bia o si ho abefa akura no de bi but e bia o pese o hu ne ba Mary betumi di akura no akohia ana so pese o hu ne ba de o betumi di na akọ ba e fie o na o de ne kọ no eno efie hene makunta ni fie o na o de ne kọ no e ho na me se me mpene ma ni e ma me kura me ka che no phone so se DNT bone ben mi pese me hu se DNT wa yesa na wo mo asem ne ba ye no hwe se mu senka munim senka mu mi defend obi a o ba senka mu pani ye pa se bia bibi beda ho se bibi se ni nti no yentumi ma akoda no enko ni hobiem but eyene ba obetumi ahwe no kopem bra ebi obeta na wasamo di asam no ko police station memedia no no monkata bone so yenkata yenkova bone two doctor no wo free akora no wo se akora ne ba nyina no ntumi nante o so yesi akora na nante ko fie enso Mary si no ntumi nante na doctor timi hwa akoda ye ne sa na wo ntumi nante na se aye kuro pacha doctor se ma hwa akora no mo san fa ne ko fie ebi si da the same doctor pram so meba wama any medical report some of anko police station na ye meche no ebi si da ye case ebi si da akwa ya sese no enka we mo report ye hu ya enka we na bedia dance say papa no be fa akwa na bi say na say the police force man si ho e me fa akwa na biem solid but say busuafo betimi de o man no say e me fa wo ba susu ampa asemira woti hoyi woni e de say di wa ka be ye ode mommy asama woken ma kunta ibusuani bia ni wo nim no abusuani bia nim no eno de e yo nua no o ti ase abusuani bia nu a ere oni suru ya wo suru ye wona wodi na kosua adwuma ene waka kire ne se efie nye enti ye de wakosua adwuma ya han dan ya ma wotim wosua adwuma 2.5 years Mary hwe sosua adwuma no na mema nye na butu ne fo ena wono ese wasoro no kofa bema bibisa ne se abrantie bibisa no wan na de koto adwuma mo se me bra na se nya abrantie na de koto adwuma no enti bibisa se we se ne pe no waka cha ne bra sa bra se de menya bema wo beyi made so amamu o obi abaso opeme o na ebe hwe no wo bo wa mane wo se da bi wasoro ne soro ye wa repi no wo ye oba bema se wo pe na wo wani suade hunu a ka be ka chen se me bra de makosua adwuma menya mfie mienu ne fa akakra bi no mesua adwuma wie bema twe ho bema ne fa trata emfa homa nso no e so na asene nkodi no e gwa repi no emfetire wani nkyere me munye mu wia na wasa me life sasa meba sasa me mesi me pese metine bi wo e maba yi ma no da because ayewo bema se ope na wo mpe no a wo ntumi force wo da wo be report na ma police report na ma wo bra nom sa so mesi ase me pe mesi me mpre wo tata me na wo bra mo nko no mo nko popo ma ni nkyere wo ye mu wia na ma beta na me hwa ma adwuma na o sai me life o se wo pe no wan pre nko sai wo life munya isa asem ne ka mu na maso bokoti die na mukodi ye munya wo sai me life na me ka che ma ba wa na mo abonten no e na o sai me life e na na me hwa adwuma watch you ena ko sha dem di wo mu na mo soro mu na mo de kabra mo bra mi bisa so se wo pere wo bra ma ne o se da bi adan wo mo na ma ne se na wani nye ho a adan wo mo na ma ne munya wo say me life no wuto yo ba fon wo sua adwuma na wo wie ya ena wa ye o master wuti we wo yo ba fon wo benya ba mo be ba ye ho ade ahye wo bra no mo animonyam wo ye ne sa ena wo say me life aha ya Akoma 87.9 FM dia ka na be kana se o mo ntwe